Good evening. Good evening. My sisters, my brothers, my mommy, my puppies. Yeah, yɛbɛdi nkɔmmɔ kakra bi afa ɛnɛ mmeranteɛ ɛne mnɛ mmabaawa yɛabrabɔ ho. Ɛnɛ wiase no a ɛrekɔ no, I believe sɛ nna abaya sisu no anya kunu a ɔde bɛhyɛ ne maame anaa ne papa bi a anaa ne nana bi a ɔte baabi. I think sɛ aberanteɛ bɔbra anyɛ yie a obenya ne nana bi de ahyɛ no. Ɛnoma bebree ne ɛrekɔ so wɔ asase yi a yɛte so yi so a brɔnsam ɔwuruiɛ a ɔredi yɛnya a yɛnnim. Nnɛ wokɔ TikTok a mmaayɛ nkamankama a ɔmo ayɛ ɔmo ho sarehyen. Ɔmo gu TikTok na ɔmo de ɔmo WhatsApp number sɛ John Group na yɛmfa yɛ naked yɛnyɛ sei ayɛ business of sɛ yɛyɛ. Nnɛ mmeranteɛ bebree ne te Facebook a afa mmaa ɔne ɔmo ankasa sɛ ɔmo yɛ flood a ɔmo ato ɔmo ho dini sɛ sakawafoɔ. Maame papa kana yɛ papa nom ne yɛ maame ne sii so no na saa nneɛma no ne wiase na ɔmo nyini kyɛre na ɔmo nya kumpa so ɔmo abrabɔ si ɔmo yie. Ba nnɛ wiase a yɛyɛ wɔ yi nneɛma bebree ne ɔdi yɛnya. Yɛsɔrɔ yɛ wiase a yɛde ne wiase na yɛde ne efiri hifa. Nyankopɔn ɔmfiri soro ma asase wei so. Ɔyɛ meme no mmienu yɛ Nyankopɔn. Yɛabrabɔ a yɛrebɔ no na ɔbɛsi yɛ yie ɛnyɛ Awurade ne de yɛabrabɔ bɛma yɛ. Woyɛ ba watɔn wo ho wɔ abɔnten awie. Nti sɛ membɛware wa bi a maadi ka ne ahunu wabrabɔ a wɔrebɔ. Nti ɛbɛyɛ me fɛ sɛ membɛba bɛware wo. Mesrɛ ho momma yɛma sika no